ensemi dodo no ne yɛka ho nyinaa bie no yɛkuru kyerɛ nyinaa de akoguo ne yɛkyekyere bobɔ ne yakɔsa ne mu bɔkɔɔ sɛ bɛdɛ yɛ de akyekyere ɛnneɛma ɛwɔ SOMPA TV live loud and clear na bibia yɛ bɔkɔɔ ɛwia nsɛm no dɔɔso paa ne awbɛte no enianim ne bie ɛne sɛ Arahusem ababeto dwa ewo eye framantem ekyere se opani bia wanya mfihye aduonu nso ye hunemu ewo eye sukuu a ewo doje emu nsem ekankase hu awie Charles fo nso ebo akokɔ se anhwe yi a senior high school fo won betum ni nyina ye wo mu nua ne ho nsem ane ye sukuu fo Ghana gas de wo mu tumu no wo mu abie wo mu si emergency shut down ene ma ne ba saa nanso wo mu ye adwuma NDC mabru a womoje ntetiye ewo eye emranimu ewo eye nkrahanum se gempa sukumu honomu amanyokuo ni mpanifo akoho akohye omunkran ene ya sukuufo bi a wo mu wefutu de enye nkranhye o wo mu so wo mu didi ananwanse na eba na so ofiri ball aso anasa hen no wo mu so se amuseye a ayema emu nsem ye de ba awie na no na wo hempopro ya wo asuonyu awa asantemantamu won de wo ka suku yi nyina no wose wantena ho emma enkoda no wo mu adesua ne ntoape eno nti wo atwa ahoma ka fefe pa ena wo de ba besi ultra modern senior high school e de ama won we no eye kitwa bi na emom na otwe mu nyina no amano ne nsem wo e de besom wo free Aminatu Zinabu A to Z e de ba besi nyina no ye bebe modern asansi ukoso ni ambom nkakra ede ama ona wasan so atie bi osan say sompa nko a ene ye ne saa anuanom no eye baasa mema miensa a bema ba ko san boye ntam na asafo kantanka de nam Facebook ne so no eye me abrempon na kwaku ampoma wadoma nkoma chi ameneme mene nana opon checheku ena afei triple mine ejapia apamdada Edem afei abusuan patakra no asum na afei ensem a esoyen sisese bi mpanifo anim bai kukuo no yensane emfa emma mo sene ese na efata awiei premto bra ne yemfiase ewo eye framantem na arawosem a ababeto pono so awie brei a ye different framantem eye doji ede bram no nukranie enyasem dekora opani bi a wanya mfihia aduonu enso 57 years Papa ijese wa transasi suwa shepeta krama hunse ewiase nya ne de enti enam so ama waje ono ankasa ne kra e de free ne nsem enam so ama chesempanifuo ebo modin ekọ hwe na yehunu na amanie mpanifuo ene abusuan pokra yenua ba man ofiri mu e de babetu dwa kire mu se nokura nie eye wo mo ankasa wo mo de hye ye freno eye Samuel Owusu Jedu nukranie abrantie nimu ye hwe mribie mu atwam no ye hunu nti eno anenam so ama empanifo bi ebo modern kobo aposifo amane ewo eye doji a omde babeto prosinti wo hwen ewo SOMPA TV ena fensu Facebook anomade ntode no mo say X ewo nom ni mfoni ni bi ena ye de ato wonom no nti wo behu abrantie na ye ka no ho asemunyin na enam so ama abusuafo ekere se no mu hunu eye eprobusu me ne de to so eye edunsian mu nti anu nam so mo amokobo aposifo a wodo jamane ena omde tudwa chem so ombehwe na omde atoto mframa mu ahwese agya brantie yi ombetimi ehunu a nukranie wo monko no monko he na eye doji secondary school due biase ena fedi abrantie yi wo san hwei ase ono ase nye ono a ebi mpokura susu se atade odi pie no ase ye white ebi se da bia ye cream into amko amkoko he no kranie atade a odi fifi a ne ehwe na ye hunu no no se bi pepepe ana ehye no a ene odi sendua esu ye man never is nipa nsa hwe ampa na eno anenam so ema eye St Anthony Hospital a eno ana wodoji ho no mo Dr. Penny edi tudwa chem se no kre abrante no wato na nan monse do aposifo nhwehwe mu krompo am de babetu dwa kire mu se eno kre ni abrante omu hunu no enye se bi obi ehia no baabi ana wawo ne naf ana se bi pokura obi de ne nsa keka no nhwehwe mu aposifo po ya kyerese omo ehu bibi sa bia e wo no ho
na mmom adeɛ baako betimi aka ne sɛ ɔmo hu no na sɛ wɔnoa na ɔnoa kasa fa sɛm nyansakwa mi soɔ ɛna ɔde agye ne krade afi ne nsɛm aposifoɔ kyerɛ sɛ asɛm yi ɛyɛ adeɛ ɔmo ani de akyerɛ yie paa nanso meka sɛ yi ɔpanin na mu no yɛde akɔkɔto ɛyɛ aposifoɔ wɔmo ɛyɛ ɔmo akorabea ɛyɛ mɔkere a wɔmo hwɛ sɛ ɔmbɛtumi ayɛ nsɛm emu nhwehwɛmu aberanteɛ ne di ɛyɛ Joseph Amanyo ɛna kyɛ sɛ wɔanya mfihyia aduonu nson 57 yɛ a meka sɛ yi ɛnɛ wagye ne kra ɛde afi ɔno ankasa ne nsɛm ɛwɔ Doji Penny Senior High School a ɛwɔ Frau Mantem abusua edumienu kasebɔ sompa fie die no vigorously ɛnoa ne yɛde sombo front and back TV no so FM so YouTube ne Facebook be bia yagye ho afa no na wei ɛnyɛ kyerɛ secondary school Charles Foi Conference of Assistant Secondary Schools empanimfo ya wɔn da senior high schools ahodoɔ no wɔn ano nka bɔ mu ko na wɔn bɔ kɔkɔ sɛ anhwɛ yi a yɛ senior high schools no deɛ free SHS wɔm no anhwɛ a biribi nti wɔn bɛtumi atoma ma na yɛyi ma mmɔfra no asa aba abɛtena fie ɛna yɛn nsantwerɛfoɔ kɔbusa sɛ deɛ ntira na wɔn so hwɛ aduane a mmɔfra no bɛdie no ayɛ bibie wɔ hɔ sɛ wokɔ free SHS nhyehyɛeɛ no mu a abayɛ nhyehyɛeɛ yɛ ne sɛ wɔbɛma sukuu no atɔ nneɛma deɛ sɛntɛm deɛ frɛ ne sɛ perishable goods no yɛ nam koraa ka ho toma kɛse ne deɛ ɛka ka ho saa nanso ansa na ne sika no bɛba no na sɛbi okɔm bɛku a na aku awie nti sɛsɛ deɛ wɔn mo mpɛ ne tɔn mpɛne no a headmaster ne kaprɛ adeɛ sukuu no koraa wɔn ko wɔn nyɛ biribiara nti sɛ bɛyɛ na wɔn bɛgye ato wɔn ho so sɛ perishable goods no wɔn bɛfa na ne aka nso aban fa no ene wo mo nyegi wanim enti soafo hwe ngoma sua so yewura hari na adusu ena afi get fund fo ene chance fo mpanimfo wo makonhyiamu na nso nhyiamu de na ase no wo mo woe enti me anye bode still abanche no a na eno na wo mo de ato so se sesesi ebetimi aye adwuma de a je wo mo nya sika da ho ayire so a be se 1.2 million asukufo a wɔn wɔ Ghana ha nyinaa ya wɔn ebedidi wɔn nsam no na no aboa timi asɔsɔ wɔn asene ansana mpo ebi bɛba abɛbɔ so a abɛbɔ so ɛnte saa deɛ ɛnkyɛ bia BC fo bɛtwerɛ wie no wɔsɛ fo nso wɔn deɛ ba abɛtwene ti ente wɔn anyere wɔn ho nkosua deɛ antena sukuu mu na wɔn de aduane n'akyi egya ama nkora ne tena fie a ɛbɛha adesua calendar titru ɛne ɔman Ghana mu deɛ na eno ye sukuu de no san hwe yi na wono ba betum no ye bo mpa ye se enru ho nya san koda ibe kan ho ofie a asem kese pa na ye wura mu e wa Ghana Gas Company wono mo akache na Ghana National Gas Company national kra wo mfimfin ho wo mo kire se o mo ba asetena o mo ba adwuma se na anum ho be se let's say 3 days ago e na wo mo to wo mo gas plant no a eye esone gas na so mo manfo nyina nya bie na wamade gas tankers yiko ekofa free ho ede ba centers na ya na ye de cylinder nketen no ekwa fele no ba bia wamo ye ne kase no anu aso dada no wamo to plant no wamo se ye ne wamo sa ba adwuma na ba wamo ba ne nyina no eye se wamo nya emergency shutdown bi na sa de no na ekoso sa na ye wamo software na wamo de efa so no anu abefo ntentan de no wamo de no anu gas no no wamo etimi split it be free mu amaye no eno na enya problem kakra nanso amanfo ahyada de toto se na ano afi etwa mu no osana aboso me no de no a wamo tu mu saa no saa bi pepepe na akwakwesi wase we propaganda mu obi amfara so nko ho na we de na ba ye no na ye bibi kitu bi na na ese won ye won ho woma ya wie asem bi ensi ye won ya ba pa se ye hwe Ghana gas a woma adwuma wom ye e wo man Ghana mu no afi bia womo anya gas no ho adwuma kura no be se we kura de bia every day 120 million standard cubic feet raw gas wom ye ho adwuma da bia adesom wo man no anu nti management say womo kan we nyina no na anya se bia asem kase bia se bi nsi da na mom adwuma ketewa bi na na won ye adwuma no kura won ya wie se won aba ba womo aba no so no adwuma kase no mba besom wo man no eno a eno won be koso asom se ne be ya oman ne betimi afa ne ntampa etumi efra yentoa kase no eso dwumadie bia koso ewo eye nkramanta mu anum se na we no
ɛkɔ so Ghana Institute of Management and Public Administration GIMPA ɛhɔ ɛna dwumadie no ɛkɔ so na ɛyɛ NDC mmabunu ɛne wɔn a wɔn gye wɔn nteteyɛ ɛwɔ ɛyɛ suapɔn no emu ɛna wɔn enya asa akwanya dwumadie yi wɔn kɔkɔ ɛkɔ bie ɛnam so ɛma mpanifo twotwo wuro a wɔn nim deɛ ɛpem ɛkɔ anim ɛwɔ amanyɔsɛm mu etimi bepie mu dwumadie no ase bie ebinom ɛyɛ Ghana Institute of Democracy yɛnuanom NDC foɔ nso ka ho bi ɛbaayɛ ɛna afei nso ɛyɛ Legal Brain Association mmranteɛ ne mmabaawa wɔn so no wɔn join ne mmaranim enyumakuo no anaasɛ mmaranyum adwumadie no emu bie na ɛno ɛnam so ɛma yɛwura William Ahaji wɔn ano yɛ CEO a wɔda National Identification Authority ano wɔde to dwa kyɛm sɛ amanyɔsɛm bɛkɔ amanyɔsɛm bɛba ɛho bɛnya sɛ wɔ sɛ yɛpɛ mmranteɛ ne mmabaawa ɔmunim deɛ ɛwɔ mmaranim ɛpem ɛkɔ n'anim ɛsan sɛ wɔnim mmara na ɔde ne ho ba bɛwura amanyɔsɛm mu a ɛyɛ adeɛ bɛtumi aboa na atenetene no ama wahu kabima minka bi ɔman Ghana yɛfi asɛ yɛkasa de afa ho yi wɔ brɛ ɔde ne kasa ɛkɔ awieɛ no ɛna wɔsan so si so dua kyɛm sɛ nokora nie NDC amanyokuo no afi dwumadie bi ase asɛ dwumadie wei no ɛyɛ adeɛ asɛ nnɛ mpanifoɔ no mu bi ɛni hɔ no ma nkyima na ɛba no so ɛbɛtumi ɛnya so ɛmfa so yɛwura Dr. William Haji ne nsɛm a ɔde to dwa no ebini. This is a convocation on social democracy, and it's organized jointly by the Ghana Institute of Social Democracy, that's the NDC Party School, and the Legal Green Association, that's the young lawyers in our law schools across the region. Essentially, it is basically aimed at providing education on the concept of social democracy, which is the ideology of the NDC, the core values and the principles of social democracy, and how these principles and values translate into policies and programs that an NDC social democratic government implements. And so it was a very useful convocation. It's the first of its kind, and their intention to continue. This year's focused on unpacking the concept or the philosophy of social democracy, but subsequent ones will look at different aspects of social democracy and their relationship with other subjects. For instance, social democracy and pensions. Wei Dr. William Haji wano ano ye pani kwankyerefo wada National Identification Authority ano na enu ekyire na yewura Festus Mate wano na we president a wada Legal Brain Association ano wano so de kakra de toto kyemu se nokuranie se ene yebeka eye abefo ensem e de afa amanyosem mu a nokuranie na hu behia pa se wo se yehwe na fe ye kyerɛkyerɛ enkwada ne mrante ne maba we ya ene omaba sa dwumadie mu asi ebi. Legal Brain, as you know, is a center-left association of law students, and so by center-left it means that we are also social democrats, and we as support the propagation of social democracy, because as social democrats and as members of the NDC, that is our political philosophy. But we believe that currently there are a lot of people who don't know what is social democracy. What does it mean to you as a member of the NDC? And even what does it mean to you as an appointee or somebody making a decision as a social democrat? So we had a partnership with the Ghana Institute of Social Democracy, and all that we're trying to do is for them to build capacity in our members to be disciples of social democrats, and they can now go out there to also propagate the ideals and the philosophy of social democrats. President our Legal Brain Association ano yewura Festus Mate anabusia yete nini afe yanko mfimfini mantemo adehia wonomo efutu sanko ye wo winiba ana womo se womo mukurabia ya womo sie womo afunu ho no ehwa yema chese embenimfo ba wo bu ye se awufo kra se womo pedodo anya ya atiasefo se yenya yanka ye se sabire yenya nimude ni yenya ne bi mukura ma obeka yen ho ehɔ ya ya ma nyina no se ebi firim no wo mo san akokora dada no so wo mo de akoto so na fe residence so enti amamfena ma efiri ho eba no enye nika adehia wo mo ho no e de wo makosem eto ya ma ne bofo anim.
no nasa nti obi bana se onye bibia ontimi ye obi dia ya ye dada no na yetimi bubu no na yetimi aye fofo so anka na ntisa na kro no wechiri sisi ade kro na abafa emse no nti yasrempe no se omo hwe na omo yi fi amana yaso yenya so hwe kakra o amanu. They have people who are in charge of this land. I wish I had it. So why allow those people who will be sitting then were hiding? Some of Trankasa will be sitting where it's not even safe. COVID time. Assembly noon to form a reverend Hossa Ned Nasha. More prisons, be woo prisoner. A form was a Ned and Abesha Hossa. Until be few Uncolako school has say, I say, more yes, sir. Yeah, arena Modema community. And okra Interiana, here Alexander Owusuaje. One headmaster Edema ACM Basic School was it sir enkodane didi school feeding for no once na timi ba no obesi aduane so pe wa contaminate sense wo mu se once na we ofri bola no so anasa musie hoto da kura pampam bi e ba no enye nika. School feeding program. We serve food, learners sit and eat. And if flies from the cemetery and comes to the school, or sometimes flies come here, we don't even know where they are coming from, whether from the refuse dump or from the cemetery. And if a child is eating and the fly steps on the child's food, the food becomes contaminated. And we headmaster, we all ACM Basic School. Yeah, no, so a footy sanko, a uniba. And 50 man temo, as I'm not making. I did share what on penny for so, sign one. Woman so kasa ho pa me wie assembly kura kire se wode nhyehyeye egu apono so kwan ya wono befa so atimi aye entotoye yie na mpo se si ya no gusui no wo madi market ba bi fofora wo mo chese ya wo mo mfa mu no nko enti kuro no mpanimfo eka nyina no onabo atamensa wono so eye DC na de yentie kuro mpanimfo no wo mo no gisem. It is rather the living are encroaching the dead, which is quite a little bit unfortunate. So we are pleading with the authorities, those who are alive, that they should consider the dead and keep them safe. Somewhere 2001, and the Futu Municipal Assembly, then Futu Senya District Assembly, at the signboard, BC, who said they are relocating from this place to another place, somewhere 2001. It's almost 27 years now. Our Mokas are relocating. And I'm able to be able to affirm now on a suspension assigned to the Wenya land or Jahazi Doko Genjas was site. Able to mana Yeji cemetery Nifia na Yadako. Since it is full and having alerted us that it is full, they have to go by their orders, not to bring corpse for burial. And Samuel Evans quite temo. Assembly member ene adehye wo ho na nanom ahemfo bie ena na wo mo kasa chesesesei gahazi ho kra wo mo yi asase senka wo mo mfa mu no nko na onabo atamensa se wo no masisi afie e de ato amusiye no se wo mo totohye na uni wasase bem se tie bia emra na obedi. Most of the people have encroached the land. So when we have that direct authority, that this space is not for you, then we will demolish. Anybody who is found guilty will face the law. And we are by crash penny. Ya wono ewo municipal ho. Ye wura atamensa. Ena wodene de eto sui. Ma remfi se edumienu. Ewia premoto breka se ebo no. Eno ena yegusu a ye de to awo. TV no so, radio so, Facebook, YouTube, any baby information centers no. Kesta mo bie di atum, amasun kwano mu nyina fa bia. Shanto mo bie no wayi wo 18 mu ho, ede so ma de hye no. Eno sa no, se okodu akwati a, ochiman pap, wono so wage, ya wo to pete, mo amanfo ho nyina anya bia tie. SOMPA FM ne SOMPA TV live, loud and clear. Ena yetietie, ena ye de bia gusuo, ede ama sa no. Afi yento akase no eso. Yakwa kopiemu ewo asante mantamu na ohempopro wo asuonyu ena wakase na achena kwaje niama ya otosu enum wono na yakase wo kire se yeka na yeka nyina na ya na suku nsem eho hia pa edema wo man no nanso ubewei akwada wonya kwotro BC ni bi na wonya wiese ekima ni ode beto asokra ko secondary school na senior high school no sika no kura bi ni ho na nye sika no nkwampo baby awo ko suku ne kura no bi kura na kwan na wa na de wa hwe efira so onyu ni e betam we bi na ba beto nkran ha na bia odogo no senior high school ekwan no wa pa
enu nti ba no sa na makro ne nyina abonyanya na makro na ba asesa na nso so ono yo hempopro ya hohoi won pene kra e ma sa de we se no nya de ebesie na emom wono nso nananom agya ne nsase bebre enu nti sensase ne wo ho a empani se aba na ho e makraman won kwaka nipa won de aba ne bebo kraman no na nipa ho ato no ti se ne ebeye bia no e wo se nkoda ne nya suku ni bi na won ko enu nti wo de aso abofom atwa ahomam se wo mu nsi ultra modern ene die papa ne bie no senior high school to aso de no wo mu nsi bi fama so onwumfo na mu nipa nyina no enya so mfaso so onwumfo menananom omo esuanwoma afi kura ye kan enkora no bi apase eko mfansepem bi ko pokuare e bi ko St Louis omo yi omo amodin bia omo bo no omo esa ye twa to ho e de esuanwoma no omo edi achi na nya nipa ni nyina na benya no sa ntina ese ye nso ye hye bibia ase e okrom ha na aban ani so ade ho no ye de eboa aban bisa mi ame wo hoi secondary school ameko di mfianso wo ho na nipa wo hangotwe ena wo mfianso ni nyina ene sa school no akomu a ankora no komu kodi mfie miensa pe enso nipa wo ho empem enan ene ahanum na kire se ahoche wo school no ampa dormitories kese emeka ho be ba ko na mienu pe ena abeka ho classrooms ebi meka ho kese enti ekwa be fa so ni aboa aban na yenkro nkitwa nso ye nananom betumi atra kroimu betumi ananti free esio nyuna na mosiaso ana hiakosi ana hruwa abesua ngoma no wo free awrowa esio nyu mosiaso na wo kwa afi no nante fa fom o dabi eno de na na sa wampene kura na waye na wono ankasa mu kura secondary school okodi mfie nson ene nkwada yi kwa wa kire ya mfie mienu ne fa na wa ba fie ade ya wa wie school bio ha na no kra amde ko ye kra se mfie nan kra okay ka bomu akalanda ne mfie miensa ne fa na nye mfie nan eno isi wo msa de ba mfie miensa enti ye mfie mienu ne fa no ma kodi no ma ba school ni nyina mu no still wo mu hia school ni bi enti na na se ne mpata mu hono a wono a etwa asase am wo masibi e wo ho ne mo be hia aban mu a enti ya aban wono nso mesom no wo mu anmo a eno eye nkoma a efri asuonyu ne ya ma ne boni ba wa beidu esesa ne nyina kama ade ebesom yen anwumre yi ye bedidi nanso ansa anwumre bedidi no mi busa sa wiai den wadie on se wonu mu ato enti wuntimi nidi ai uhia time herbal mixture bomodin bowura pharmacy any herbal shop bia ben wo okwa osope time this a watch time time herbal mixture eda ho kora ya hwe bonza time ne da so ase moja bi ne ya ne sa ne de time na tum correct one 1 o'clock ni bia ene de to ho ye pese kire se eye bre time herbal mixture bomodin agope bitonom na eno de wo malaria fever ache wo me kamfo de ma me di onuado no kuradie ne nyamesuro ena me kamfo ama woi wonso so wonu mu atopa wontimi nedi o de akasa o de waya adwuma wie obosomi akatua ba das ka be ba wonsem no dan wonu moto de no jai sa ne mfa nya de bomode na kope time heba mesha na aya de obi nsu o ha ne honam wo sori a ase ya boro no ase no ase na obi kan de akire mi ase na akire bra mu betimi atutu ne sa ase de aba ase ne nsu anadwo no mesra wo hia time heba mesha ma mo ngoto bi mira o sesi ya o utie me mo ngoto bi mira o pharmacy ne heba shops nyinam enye na mo manya mapemfo ba wa makoda nefo na akoda wonya mfinshi adumienu wo bi aka bi abetimi anom bi se wo pedodo na watu aton gi number si 0244 417669 0244 417669 onom time no on se wonu atoso pa oh yeah bomodin fo ni chemu ha gya ho na kopa aduane papa ne bidi unyim se sabre wuntimi no aduane esanse wa ye busy pa nanso akomo ade wo esanse wanom time ba mixture nti bomodin gi number si na frɛ 0246 359 921 0246 359 921 anase 0594 797215 0594 797215 Hajia special local foods na kache ena machire wo no bia na wontimi nkwa na kache wo hacho atomic kwan so transition chen ho na bia na wontimi nkwa numbers wo frepe delivery guy no ne apen wo de bebrɛ ena ye delivery no enye ne awo ba ya na say boys na de bia awo ye ya mo ntan hwe aduane yi wo kohye ba bi tete ho oba na wasa da wo so no na bia kakra gugu mo so me ba kwan ne nyenti no gogoro na ama na wo so sa da bi Haji aduane wo de ba ye nkwan kro ye intact
bibia de na kwamu kama pa en wo so rough resanse ya hye ne ma se ebi mpemfa ho Hajia special local foods aduane papa nyina fie se ne wopo aduane no okwa won be ne kama e de ama na emom se wo to aduane no anyi nsu be ha mpa o eya abomoden na ensu papa no a wo be nom no nia enkomi nim nia ensu mu yade bia enim na FDA agye atum se wonom sa nsuo na enne betimi aboa wo no uto a eya ahwe ho da bia agya pia pamdada otaika kwase kane no bra na galam se maaye no yensa se nsuo no enne ombu be ne to ho ne yasesa no ombu be ne se ensuo aye benom ye hwe nchenchen na wan hwe nchenchen anom dynamite wan hwe nchenchen a wanom cyanide me pa chopa eya ahwe se nsuo na wo benom no ya tworo ho CASA Casa Natural Mineral Water correct one Casa Natural Mineral Water agye atum no ye de onu ado no kurade ne nyamesuro na e kan form asan se sompa fie ha de ensuo aye no mo ano no Casa Natural Mineral Water na nse yankrofo kan wo mu wante kasa nka wo mo de ne ye papa ba bi ejina no so a na ejina eye correct one pa se o ye dwuma bia na wo di dwuma bia o hia nsuo wase a ye daily life de nsuo e form part pa eno nti ma Casa Natural Mineral Water emen wa bibia eno nti ni sa no one more making aye adwuma de ama won monye number si na monfrɛ ne mfa bimbrɛ mo na mo pa akira kwan no a ye Casaloma Ventures wode ba he no wa Taifa back hospital na chi wo pe number si ne 0206 469 430 0206 469 430 Wamada uruma yehu se wo atridie malaria ibi ansa sa o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers eni herbal shop dodo na emu pre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako FDA agi adwade nkratoyi yi atu 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni faso wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 There's a 21st clinic still woman is sciatica expert. In the stillness of the morning before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesati Kwambo. Onyankopon di fa wastrano ewiye brim enam ne nsaso ama onyankopon we ya won wade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home enye TV program keke. Ayebra osro ni asasi hia. Ayebra onyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Ma SOMPA First Service entwa wo ho hoda ayadwada kusi efiada anopa no num kusi anopa no nsie fa woda no nyina share radens na erade beye. TV Emma Akitiapa Piao abusuya ma yemfase da PSC enkonfama so wanya bre ama yakope kasa mineral water de afa yemnim na yasanso ababio kase no enam ba bia social media no so Facebook ye ne YouTube ye brezi wo ho afenso anoma de ne Twitter na mo say X ni nyina ye je homena e wo ho SOMPA TV so de eye one story one video one photo na obo ani akoma sanso twa wasum sperere
ave yemfi na ochi nsem a ebetwagu ye eso emfa emremu a mampani ono na wo Kenya ye friend William Ruto na wono no de aba beto dwa kire mu se ebibrema nyina yenka nko ni nyina no ebegyina nka bom suo na ono no watena se hepete takremu ehu se no kuranie se ye kasa bibremu nka nko ebetimi apema ko nanim a enye ne ehunyi osi da bi enye ne ehunyi kura o mampani bi wo watena kunwa no so ache oso de ose ne ba meto aso wei eka sen na eno na yewra Ruto ede atodo akire mu se nukure ne wono no hwe kwan bi a obetimi afaso na woboa kan bibremu nyina ntoma abo ano te sese be praye no okabo ma ni bu eden pa na ebio wasanso de atodo akire mu se anamontu ba kupa wafade esi nani so asebe anya se Kenya nko na odwene ne ho na mu ma bibremu anu se ni se obetimi atwe bibremu mpanifo nyina ben wo na omatena si adwendwen ato adwene na fomu nyina so akwakoya baako ene echese obi evini krom eba bedi ebibre nya ene o ma hu say yes ebibre mu anu se enu tuntum sabe yankopon de dum yen enti wakan siso dua kire mu se wo hawo kesi amanfo fomu ebibre mu ha ene afensu enyumasem ne afensu mpuntuo a entimi mpemu nko nanim yesika sem a chia se jebidie kai ni nyina no ebetimi asode agina ne naso na aboa wose 2002 ana beto odwa kire mu se African Union a eno ye pa hontoma ena mua ma ye kwose kire mu kakra a ye kofa Organization of African Unity edi ba ye ni nyina no aka ho bi ama ene enkamom empuntuo ene afenso nkanko ne asumdue ebetimi aba ni nyina no egina enhyehyeye soronko a womo ahyehye edi atopon so wei edi nsem a eda dwoada no ebeto opon so a ye bi hu bi edi mamu ene abusua ene ye dwoada no a ye nwuram ewo dabnedem na benadam mu na America fo womo ko Iran womo na afo Strait of Hormuz so satempo na eda pono so a womo ko kire nsraban na wo mpese wo bia so hyema betwamu no ena America fo ko bo kwanto babia kwan ni na emu no ena na mampani abadi akire JD Vance chese de Iran fo aye no womo abo aman nyina ko titu no womo sikasam ne ntotuyem esanse woman bia kama ese saaka womo ka womo todwemye no etia ne patro honsem na wasansemi ho no ena America mampani Donald Trump wo ka blockade hu asamo chese America kwa wokọ ho se wokọ akọbọ kwan ato no nyese bia ntokwa no wode kọ yi na mom se wo hwese wiase nyina Iran fo ayeyire adwena adwempo bia waye huri ya moja mpani tirim no eninti ena wo bowura ho na de yentie nkomo no se de netie eda benadem. Maybe everything. I mean, both of those things certainly and more. We can't let a country blackmail or extort the world, because that's what they're doing. They're really blackmailing the world. We're not going to let that happen. Eno dabenada no America mampani ninsemo a wode to dwa bia ewie na China for wo mo amalo ne so afa na se wo mo okuje to abrokwa guo jiankun wode beto so ba chese de ekoso ewo Iran for ho America ye no kwasem ni enya se bia wo mo sura America nokure de ede nokure wo mo anye ne ye dangerous pa ehu esanso ye irresponsible. Under the circumstances where relevant parties have already reached a temporary ceasefire arrangement, the US increased military deployment and targeted blockade actions will only intensify contradictions, heighten tensions, undermine the already fragile ceasefire and further impact the safety of navigation in the strait. This is dangerous and irresponsible behavior. Aha, enti guaji ankun no ne China brofo ena wabiebie edi akire di America ye no ehonsem edabnada na no brada no na Beni wamo abato so na Beni wamo so afo a ohesi kasem so Ghana hanka wamo ato forsen no wono nso kogina bi se obedi mampani ewo Beni se ne amanfo kra ye wamo ye pu ya wamo se ato forsen ka ho a wono nso kra o man percentage no ka ho ye frɛ no Ramud Wadani na wo din kunimu brada ni bia ebi kurensi ye ewo Beninda wenya amanu amoto ye se na 100 a wenya mu 94 wono nko a
finance minister ya wo ho no wono no na Saka Lafia ya wono na ya wo mo Independent Electoral Commission wono na announce ye na anu anadwo no anu announce no de tuja no chese no kure abato no de wo mo hwe total turnout no a na ye be se oman ni nyina mu pie beto aba no o de toto ho a be se 58.78%. Lafia na kan yo na opposition candidate ya your friend say Paul Hungbe wono was a man kakra bi kete man pole chese wo di ntwofa ka owie ya no ana wo to ye message de koma Ramud Wadani say wono de wo man congratulations pa na kabima min kabi no a wo mo ye e wo Benin no ehia say wo bia bebu no nyonko kama na obi aya ne yaso ye na ndema nyina akoboko ye nyina ya nkanto say Wadani oba bedi president ono na tisu sesi ye friend Patrice Talon wono na eba bedi na ade e wo Benin ho a wo moto aba no ekenkan no adwoda na nadwo anu nti ne benada so e na abato komisa panipa oda no a friend Saka Lafia wo ba montre so ebe kan se no kure abato no de 94% ekoma finance minister friend Ramud Wadani ye na ano ebenada no ye de beto wanim na edewu kwada no nso amane ni bi efi eye US ho aba beto opron so na ne etie nie US aban no egusu eni Pakistan empanifo tena sa hwekwan a ombetimi afaso na fe Iran eho enkonwasie omahwe no mape ho pomasibre enam sumpo krampo ema eye UK Prime Minister ye fe no Kestema wono no de to dwache mu se eye Donald Trump America mampani obi ne wofa wose pressure pa wodi gu ni tiriso no nukure ne wo montena ho emma obi en free baby emfa pressure emfa ma meto om so mo nkoko ntokwa o kirem. My position on the Iran war has been clear from the start. We're not going to get dragged into this war. It is not our war. And a lot of pressure has been applied to me to take a different course. And that pressure included what happened last night. I'm not going to change my mind. I'm not going to yield. It is not in our national interest to join this war, and we will not do so. I know where I stand. Mo inti Kestama wono ano UK Prime Minister ene yete se wodi nsemi tu dwada no ukuadai ukuada korona ana America fo sabre na wo mo akwa bu straight of home so to ho na gum sa afoforo mfa wo mu suhyema no emefa ho nka wo nema enko emuna na wo mo chese ebinum so kura kotwa U10 wo Gulf of Oman ho san so dan wo mani na safo no se nema na no wo makofa se ye ntokwanti na wo mo koy eno na US Central Command no Brad Cooper wo de to so no wa chese Iran port ho no ewom se US Naval no kwa wo mo kwa ase ho ekoko bie kwantum no eboa ma ebinum nya kwan ede wo nema besene koy titru to se China fo sei na wo mo bie de ama wo mpa na US man pani ebe de akire JD Vance ena wo chese na enye bibia o na mom na man pani Trump pese wo mo di dwa pa no eye dwa margin no be pagya asensa de Shatawale pagya Shata House de no ede ko sorosoro ma artist ni nyina enya bidie no sa bi na nanka Trump pese wo yo no na mo na enye ne ntokwa na we no wo mo de kan kwotena se a na asenkasa ho no entimi nya adwuma ya na wo sanso akere se de ombe sanso akobiew e wo Pakistan wo mo hwe animu se asundwe ebeye adwuma ukuada no na epie ye bia ya woda no nso foforo san baaye na no de na nyame wo fa ho a na ye Turkey baby a adagule brante ye obo Real Madrid wo free no e ho a asem na ye kasa de free se ho a na wo mo chi nipa makomako wo ha ne ade osia mienu na che wom no wo mo asem ye tiawa hwe asem si a se na no accident ye si ye ni oprentam abomoden atwade abato ni social media so ne aka say yes me na me posting the first wo mo fo ni bi bloggers no bloggers nko a wo mo post ye 162 na asem no ye etututuo bi e course wo e wo Turkey senior high school bi bra former student a ono wa wagye ntete awie e ko tututuo ma enipa makomako do nsia fa mo hwere wo mo nkwa
Southern East Turkey one eno esi sasam no si ebenada no ena enipa nkron so ni wukuoda city of Karaman Maras eno wukuoda no eno so tuotuo ni bi kwoto wo ho ma nipa nkron efa mohwere wo nkwa ena sa nipa ya ache 162 yi wo mo ye fast the post first and one more spread here emoja nyina oma etwitwa emoja nyina de agu social media so and abambo for say hey why is here aha ne he wo mo chi wo mu nyina e de abo mo kokko e de ka kire wiase amansan nyina sa yan taki ha de yan so sabi nsem hunu so sa o se asem asi na ye beboa apa prafo ene wono mo a e betimi ajo mo kwa no wakwatwe phone ona ekita camera papa e voice over gu akire and I will post to social media no so one match woman yina one more to signal e de amawiase eno mu ene yehwe mu ano take his officials ne say nipa makoma dumi ensa ene prepare ya emu nsia de woman yina critical condition asem na ya sem kase pa eno no eye sa Karaman Maras ho no de no ene si ye 8 students ana teacher ni ba ho ka ho ma no ye nkono 9 ene fa mu na koda no kwa ye sa nyambransem no na ye 14-year-old student one ogusu tututuo no ya wokum nkrofo no ena bambofo wo mede sniper e why ni firi hoboko eno eye ni efri Turkey e ba ye na no ya wada na ya wada kro na mu no South Africa ene politician bia ye frano Julius Malema wagidimpa o Ghana hanum se ya anka eye akosu agwabo age won central adwumakuo mu na enum na chesa ba beto dwa kire mu se Koto a sentence eye amanyoni emfrishia enum se onkoda fiase boni be na waya yese wakwago tututututuo e de achechecheche amanfo onipadomu akotwetwetwituo bi mpokrampo se tuo ya otwetwetwe yi ehunhia se wo se wotwe e wonipadomu intenam so ya che no enti koto de no kokogina adaka mu no e no hwa brante ni din yese wo kompokra no koto no lawyer wodi asem ne animu ene judge otina konwamu no yese ne colors opepa no eye red tie obo red tie na wa hye suit tuntum ni bie ene wo hyepe na ni je ho pa enti abrantie ekoi enu bi pepepe na wo hyeye a wo de koye oh court no hwe na anim sa no se da bi ko na kokotwiri mu infihye num okoba bi mu a yahwe ne ye wa akire ne asanso aka enti da no ya wada na asem iba ya ba beto opono so no South Africa womwa na edom kuo a opani wodi omanim economic freedom fighter yi omu jalai pa no mro aho e ma omu hwese ne ye di omu anka so omu pen omu kandini ye de ne kwakoto afiase a no kuranie na nani nye ho internam so pokura ma Malema ne lawyer ne mra nim ni enso pokura po de to dwa chemu se won hwe se ne client yi onkodi fishia enum e wa afiase obetwe asem no mutewe ti se we letai na afa one na hwe kwayo betima fa so sa pi kura no betima akwa enu so maka bi de aka ho nanso ni nyina mu no abrante Malina ebra ye de ne ekwa akese ohun ekitafo etai na chipe oso se meboa memanfo eduoma sama ka oma sama de amomo na makwakwo wu afiase a eye manigesem ana se bi mpokura obeka amanfo kasa bo de amomo so a enu nso obekwa wu afiase a enu nso ode som ne man ene ne kuro enu nti wei ene nsam eda ya wadayi eba beto pron so every South Africa krumu honum abusia ene yamra ene da fie de enu nso ko so na unimu se Pope Leo the 14th waba bibi maimu enu nso Cameroon en wokoi ana asesi America se wo mukro ba mendemu eho na no wo enti St Joseph Cathedral wo mobo dwapa na bre a wo duru airport mpo a ne ka fufuo no wo munye yivi adu premu a wo tena mu na wo mo escort no sadom ya ba be hia no ene ebehwe atweneka na dom a ehia ho ya ho akura no wo mo bɔ mpaye no enye dom kuma na ni nyina mu no ena wo de to so akyese safa ne afka nkyere se ba before mefa nkodi we nyina no wo ka de akyere aman bi mu a wo mbeto bibi man so werɛ efa ye no mum fa ye de hye ani ntine na kentene wo ne piankoma ede wo mo kɔ wo mo krom de wo mo kokɔ to wo masase so koto ase na ene wo mo timi kɔ wiem nyina akɔ bosome so se ne mu de nyina wo mo efa firi ha no wo kyese ma ye masa yawo no enni ye mu dem
yɛnkɛntene yɛn ho sɛ bibiman na yɛmpem nkɔ yɛnim na ne nyinaa na menteme ho ase bi esi ɛwɔ hɔ mekyerɛ wɔn ma ɛka France ne wɔn ma ɛka borɔfo ɛkɔ wie nipa ɛfa so ti nananom wɔn nseɛ do na nyɛ nipawa enti na popu nkɔɛ a wɔkɔ yi no wɔsan akɔ kasaafo nyinaa bom ama wɔn matumi anom asondwe abu ano atena se sɛ yɛfo baako mu adeɛ ɛno ne ɛdɛ fiada deɛ ɛno nso si ya wɔbɔ anan firi Rome na wɔba Bamenda ɛbɛda hɔ ɛwɔ Cameroon ɛno yɛ Bamenda bato ba bɛdae na wowie koraa no yɛde nsɛm ne kɔ akɔpie ɛwɔ amanɔne hɔ no a baabi a yɛfrɛ hɔ sɛ United States of America me wɔfa kurom na me wɔfa kurom na aban no wɔn mo ayɛ sɛ ɛbra ɔbaayɛ no a wɔne NATO-foɔ ne NATO members ne wɔ Europe no nyinaa ka bom yɛ sɛ mbɛtɔ akɔdeɛ deɛ ma sogyafoɔ a momra America at once by force sɛ woyɛ UK o woyɛ France o wokora deɛ wo so yɛ Turkey na sɛ wo so bɛtɔ akɔdeɛ a bɛtɔ wɔ America na nano a wɔn ne Iranfoɔ de abɔ so bɛsɛ boso mmienu kɔ na ahensuo ni na wɔn ɛboro wɔn ho yi oh sɛ aboba ne bomb no a wɔn de brɛ military officers no a wɔ Europe no saa asɔto enti amanfoɔ atua binom ka enso still wɔn de kontɔkwa na ɛno no wɔn ato din sɛ foreign military sales FMS ya wɔn yɛ no kakra saa na wɔn hwɛ yɛ na no mu sɛ adeɛ ne mabie mu na Japan koraa deɛ na wɔn so wɔn pɛ 400 Tomahawk missiles ya no to a actually so 5 minutes na do the targeted area no na wɔn pɛ 400 free a bra me wafa Trump ba ya akosi 2027 nanka wɔn ayɛ ne nyinaa kama de ama wɔn sese gap abam nya de a wɔn betimi anya saa 400 no ɛno nti ɛno kura mbo no nkɔm so wɔn kwakɔpɛ 400 latest block 5 models ni bi ɛno so kura asa akɔ yɛ saa nti asesa ama afɛ wɔn akɔnya 200 older block 4 ɛno kura no entimi nya adwuma no wɔn pɛ no nyinaa ɛno nyinaa yɛ nsa na hɔ na ensem wɔn nyinaa mu no ɛyɛ nea me wafa ne war secretary Peter Hegseth wɔn na ɛkɔka kyerɛ amaman no a America no wɔn contract sɛ wɔn bɛma wɔn akɔdeɛ na agya wɔn de akyerɛ ne wɔn asogyafoɔ no wɔka kyerɛ wɔn sɛ ne wɔn de bɛbrɛ wɔn no wɔn de kɔ Iranfoɔ so akɔhye Iranfoɔ ase nti nya de a wɔn betimi de abrɛ wɔn ɛna ama ukopie Europe Italy na asefoɔ yi a wɔn nyinaa obi awra ho ama me ne wɔka sɛ wɔn ma adwen sɛ wɔn ne Americafoɔ wɔn no bɛhwɛ da awre pa so wɔn atua ka sɛ mo mfa de mrɛ wɔn na ma mfa ama ɛno akɔyɛ asɛm kɛseɛ pa wi abusua wei so ɛna yɛ gyina na anwumre yi prɛmto bra kaseɛ awia yi deɛ no prɛmto bra kaseɛ no yɛde ne nyinaa asie awia yi nsɛm a yɛde bɛsom wɔ no na pɔ so bie ɛne sɛ yɛkɔpia mu ɛwɔ ɛyɛ framantam apranteɛ anaa ɔpani a wanya mfihyia aduonu nson yɛkɔ na mu ɛwɔ ɛyɛ doji penny senior high school ɛwɔ ɛyɛ frau mantem Conference of Heads of Assisted Secondary Schools wɔn na etwa ntiafra wɔn Charlesfoɔ no wɔn abɔkɔkɔ sɛ free SHS wɔn ni anema sɛdeɛ aban no sikatua ya na ayɛ sɛ wɔtwe hene munwi nti no anhwɛ ye wɔn bɛtoto ama nkɔda na bafie Ghana gas ɛna no nansa ne na ɛne wɔn to wɔn plant no wɔn so wɔn asan ba adwuma mama mfa ntoto na ano de bi esi yɛ ho sanso ɛna NDC mabru ɛne emrante a wɔn gye wɔn nteteyɛ ɛwɔ mranim adwumakom ɛwɔ Gimpa moti ɔkaseɛ mu sɛ yɛde dwumadie bi akɔ so wei ni yɛdi kan a wɔn anya saa nteteyɛ mu ebi adehyɛ bi a wɔn mo wɔ efutu sankɔ wɔn nkurochi pindu wɔn apina akɔ akɔdura museɛ ama sese baabi a wɔn bɛsie mu kura no ayɛ bibia wɔ hɔ ama mpanimfo asase a wɔkasa ho nana akyena kwagyan ne ama e ɔtɔ so enum wɔyɛ ɛso onwuhene wɔso wantena hɔ ma asase na hɔ wɔbere kɔ nkɔdaa etwa kwan ansa no makɔ sukuu wɔtwa asase yantam de ato so ɔmo fansi wɔtra modern senior high school yɛ aba abɛdu ɛfa de brɛ yɛn ɛne yɛde na wɔtwe mu nsɛm amana ne deɛ ne nyinaa no yɛ san de bɛsom wɔ bra na time hɛba mɛsɛ bɔ yɛ chidom na hagye special local food so ma yɛduane papa de na afei kasa natural mineral water enso di nsu papa no bia ma ya anom no ye live e was SOMPA 106.5 FM nkran de no SOMPA 93.1 eno okumase waje ye ayiko 100.9 wono nso okumase asantemantam wono nso de kasie kama adamfo pa radio of France ahinkro pari no sanso na SOMPA 101.1 watakwa SOMPA 106.1 eno e watachi my 103.3 watakra de
90.7 ewo sunyane sompa 90.7 won kranza na 98.9 ewo sunyane afei sompa 101.3 eno wodoma ena doma no ho no 100.7 eno yodoma FM bono so je kasie Kingdom 106.1 ewo mankasim Kaneshia band radio je kasie odi koda no so bia radio phone nyina wono sompa FM gina mutuam sa belaba ya tenete won ya kare nyina kama afei sompa 106.5 FM Accra eno Facebook ne so ena afei YouTube ni Sompa FM live ena www.sompaonline.com so ensebi dodo na no ye kruchere nyina kama e de akogu ho na ye chekere ne bede na ye sane mu a e live loud and clear e wa Sompa TV so enuanu mu a ye de kase ebere mo no ye baasa bema miensa nanso bema ba ko no so da ye ntamu a wono na de ya tu Facebook ne so kama na asafo kantanka bra no anya ba ko abo na chidom Denise ama bia ye kama no ye miensa din obrempona na kwaku ampoma wadema kuma chi ameneme mene nana opon checheku enafe triple eman ejapia apamdada ye sore so taw na ejapia san betranse oni wadema kuma betranse de yako e de abrɛw na ye kwedie na happy birthday we ya mia menua nimpon Thomas Day fra kwadwo day ana kwadwo Thomas oya soda ni sojani ewo Ghana heya na nsan ya kwa na ofi Lebanon baaye obaaya na nkrofo ikototo bombu iko Ghana for camp no nti no ye safe nti kwadwo happy birthday enko emfama we free mi ankasa ene abusua ni nyina yenyi atwenyi adoa yese ma happy birthday nyankopon no mo onhyiraw na ontina nim kyo na afi wo mo ho ban emfiri ohaw ni amane nyina eho sanso ena happy birthday enkonfama ye fra writer the commentator writer commentator na your birthday in fact we free na na appoint Chicheku national and international reporter honorable MP for Sompa the new groom say our town was say akakakra na dru so writer enti say wonu adikan a onso bra bedi akire na bibia anya fine na mo na your birthday adom enhyira yedie enkwatenten ene nkoso ni nyina ye kamfo no kama ehira boko edema happy birthday jumadi aka no ye frɛ no yakɔ